Yo atiefo ne adofo anuonyam ne asomdwei ena odifa AKWESI mede brewo awiei ni ameka ne se onyame susum ene na hoden enkan so odifa transia na nature ni na attention TV nsuni no beka so odifa yi ahifo na bi okasa meti no behwe no obi wo se mahwe wa M7 phrase chese ade ne mia na nsa me ba cho frame but as of for your God's Revelation Ministry no ewo Ablikuma Agape William Street me pacho ebrada empaibo osiada anointing service yawada metrase ene yewo special days so ofra me a me no be book appointment na me no wahia eno ye book appointment na me be hia eno metima mo ba fie metima hia wasore eno so wo ho me pacho ene ensusu amene wahia no eye sunsumun nsam ayi ni about nature ena me ne wo beka ho asem no beka se nature a papa ya ka ho asem yi eden pa na nature ye mama papa nature ni ye ho a ana nka ye ho a asase so ye bewu se nature nka ye ho frama keke eye obade ne na japade nka ye ho bewu disabre matranse na matranse wo nature hour na nature hour nso ni no di for AKWESI antwinie me pa cho nipa wo so masen na obo machi dom University Foundation na kwen nso ni a na adoye nie sabri ebia ba pese wo bepe mechira kwan ewo ebia channel no so attention Tvgh ewo YouTube attention Tvgh ewo Facebook attention Tvgh ewo Twitter epacho platform yensen nyina so obo attention Tvgh obenyame Facebook dia menyana wo sabri jebre na to bo ase na pensu bi no na yen kyerɛkyerɛ sunsuma de ne ye kyerɛkyerɛ wi a wafa na wanyam fa so so na wɔn sa ampa onyankopɔn nyana de bi akeke na yennim nti ana ama ne yakachi ne yakachi nso a eyesua yensua ani nim a yennim ti sabe jibre na yen ko twa ye ho nkɔgye abofo nkato ne ye ba na memfa nhyia kese ma adafo bi na yen komra yo etiefo ne adafo ye da wase ye koya samba ne me kan se ma memfa etiefo bi nchia kese mfa ma mo ye papa odi form ya Church of Pentecost ne me ma me sabe na nchia me na kwa mana abrewa poma mu ena mikita na abrewa dwaso so ena metie na abrewa dwaso na metie de na abrewa poma mu so na mikita na mikita mu mikita me nana ne maame eye me nana aya ponku a me wo hye nkom to ansa abedu bi ho ne dwaso ena metie na mikita na poma mu na maesa apetampe ade a wonte ase ena mekire orofo memo akomantu gibre na nya abotre no se nature ade a yemfaso na se wodi machi a obeyen hira emfa wo data nkohwe to kase ena mayo na ayene se ukọ TikTok a obohu enufu akase ho ukọ TikTok obohu to kase ukọ TikTok obohu droso a eyeketo a ekata bibi so ye modi ekata bibi so na no mfa wo data nkohwe fasho di fu AKWESI antwi fahwe attention Tvgh bomode hwe ho na hwe ho abeyen hira obi ntimi sesa wo hyebere agisa wankasa wa sa wo hyebere eni nti na me di we du wo se wanya sika mo ase mo nkro no bi e be kro ase yare na di nature na me chekere no e de akoboa no sabri odi fo AKWESI antwi se me transia na enunyam eni asafo wurade na tie me nka se onyaru tumi o ti na me de bia me ahode be kyerekere no nti so bre me nhwe me keke to ana wona hwe me se mo Ablikuma Agape William Street Ablikuma Agape William Street ufi odoko ne bakaso besi wo upe Ablikuma Agape kata daban se ubesi wo eye kanetete na ye fro ho lotu Agape lotu bet ne aban sisi sambonti aye William Street ana keke house ubesi ho usi wo pe wonsa asore samboni si ho frame na ye ndaro tina bra asore ho
na me no nka mom empenye nyame enye sunsum adwuma ekese e bia difo me to ade ye den ne kita ma yentwe me pese me twe ebisa ewo ho ebisa ewo ho ene instantly me no to ne ebisa yemfa nkɔhyɛ kokɔ bi wa wo wani be hu ne yekoso na yaboa wo ne yɛhia no na onyame ne onyama yɛkɛse ne ɛbro adwente ase so ene nyame ye edi sabre gibre na to bo ase na twɛn na sunsum no yɛhyɛ ase no yɛbɛ kansa ma bɛgye wonsam ade yɛ dam anim ɛyɛ tetere kane no wɛm sɛ unnim ɛyɛ danka na ebi frɛ na ketechiwa papa bi bonyo ma ya ketechiwe mini eni onyam abusua de ma sha base mine susemi so sa aketechiwa yasa na me kan wasam mini ya me anoma sense nti aketechiwa wote ya bonwuma ɛyɛ wo de no wei ene aketechiwa na nya insan ho an yedi gum tetebra no na yede what do you call it insuo ya papa ne na nko afuo ma na wa bre no omu na mu nsuo no wa akosi edua bi ase emu akulu ye twa ano no saa na yi foam na ehye mu nyina na ya twetwe mu na emu eden awo na yede nsuo gu de nsuo gu ma de sana na nipa nimu no but sunsum odi for kwasianchi nature man me ye research o sunsum no honamani nti onyama nkonkron akire se me becheche ne nyinhira tetebra no so bo se ya twam pepepe ebia ekuro no musuo bi abaso no na tetefo ne nsafu agum na omode menkensoro ato ho sania honhom bi sori be kunipa kuro nipa wu basa na ye de asia no na etwa ebi wonso na abetwafo twa ba hwade na omde abere kakra bidie kakra meko kakra enkyere kakra na omde asi baabi ye twa abe no ye yi nsa no ye de asi o se na obi mama adwuma no mo ye no omomoka na adwuma no be koso aketechiwa no entina me re fini pod bonwum ma ya aketechiwe meni ani onyam abusua de ma sha base mine nsu sami abusua mine nsu sami aketechiwa ho so ne be ka no chimpre me pre mo to bo ase go me tuka na makwa se na makofa omu nyame aketechiwa nini obi se no ifo na we de na nyama ni power brabom e de na babo wa me maame hwade akwada na wawo no na ni tibia usoma na atobu peche no yede asrama aye no ene friend brother jo na ni tia kene ni nipadua kete me pa cho kopebi oba bia no na ti emunsu no fato eburo ahabanso eburo ne yehwan ni nwira na awo fato so yibi na fato so afa kwala nti fato so na fasra ho nyina wo de sra ho nyina wie pe anadwe de so na ba no ana petutu nka so bia no na waye wen sa nanson wo sa fi wo beti ba akwa to ho ba akwa ne de wo de kwense beto so ani bidie beto so enti bra ade no wo ye no na we ni dry afei ebewo na we na dem aise fom ni nyina betwe abedom na wo so pe akwara no ho ato no onza aje uzam ntire matumbo ase tete no aje uzam akwara no ato yeko anyway odifo mini padua meti me ho saa me ho keka me tie ma ko hospital e twa me to ya nua ababi wom me se dai ababi wom ababi wane ewem uya na ba na ewom no me pa cho hata de ma ne wo awo ayam e pa cho fayi bidie kakra fra na fa fra nkuto fasoro ni padua nyina anajure so bia eyento yare a eko me se dai eyento yare dai eko wodi fu adu anaju adan am dem ayese bibi chichire me munkurum
kyekere me me pa cho ade a wo we mu no se wo a enseye fe no ne mefe ene prekese fa to so ma ne hye sa de no bi so nyare bi me se me dia ne prophet Erika Kwesi Antwi me da safo ye God's Revelation Ministry ano me se me ti abrewa kunwa so me kita abrewa pono ni o seven o ti sunsun kasa ase no no go ti abrewa pono ase wa ti abrewa dwa ase na dwa so ase enye so obi nti ase wa se sise kura nkwaje na ba ye bi na hwe wanya papa me se me kita me na pomam ana me ti abrewa dwa so eya kan kasa yesi hina ohina bakokora ye de abrante ne sini nanso tiwe na waya mre ti ye de me sini nanso me kita na pomam asebe ti abrewa wanya hana na 40 insa na basa so a ana na sere so a ubi se bete wo nye bete titi bre no efihia kese a owu asim no wo do dokora busuan hwa de ya pam fresh no ne de ba ko atoa de ba ko atoa ne de mako atoso ha ne de hwe wo na no ne de ayre ne hwe wo na no abusuan bodwa ya mframe nyu no edini enso no ho wo mfaso akete no ho den amfaso efia ntokwasim da semester na sane weni wenka me pa cha hwade efia ni finfin ye de wei ani sugar ni etwa amana na ye de shim apro wie pe asa ato atwa misunderstanding ni mabio because fear bia misunderstanding wo mu no enkabo ma development ma asrobia ni na dwen orofo sabe jibre na to boas na twen na hu se odifa Kwesi Antwi metrasia memfa bibi hintanipa na memfa bibi nsie nipa na emo meboa nipa manipa kosoro na mema nipa tenyama ase na mema nipa ekosoro odifo meda me hu se obi teteme me tonwa ye nto me pagya na jiegu me pa cho pesadin we pesadin na ko ti janse so ukoti janse so odofo nipa bi atra ma wade so ma bra boso me nyama bi a me ye no se me hwie sadin gu ade hu na me de bofoma wote dan so mfiri metofam odampa so mfiri metofam ti janse wa de bo na de be chan nipa so atofam odampa so mfiri wa be bo so ekun and so frame me wade aba e ti janse so odofo ensema me no kan e mo odu